Theophilus Anani, so open the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a band equipment apapa, a chair for our quadri awadisium, any air conditioned room there, the band media law, advertising, camera handling, and the marketing there. And then I location our Abercrombie Park Junction. Fanamba ne boasio, na wankasa frɛ. Na obi anda da wa, na me mo bi nkasa me frama o. Wankasa frɛ, abati bi. Ebusuafo me ma wo bibia akwa shonko ede ebatuma GHS so ebre aso sadofo eye ensema hodo yensa aka no yede besom ho e wotuma GH so na maka na se wiedie na yeko ensem no epreko enne de ewudi abai a tese ne obeti edi we wu ha ya ye we se ne kwa na ekoso wonti ase de techira e ma no eba ne saba de bi ata foforo ebefem a tese eye asefem se obeti ensem bi sala so ne niam no se abai de ne sama ne bo esembra continent so bi entimi nya so enti na ahwe bi a ni betimi aye ahwe ye e de afa na brabo ewo enne de yan wonsem ayensa aka e de efi Ekufi ye district ye kro Ekufi district 1 di Ekufi Akwakrom sabre enkrai ayensa aka echresep o bremfo bi ahwe ne nkwa ya ewo ye kro yi emu na kromafo no ne assembly member wotimi ejina akire ensem no emu no wo mo kire wo ba pemfo ne de wo mo hwe no na yeso wonyi obi a wo ye etimamoni na so ofikro no emu na emmo ye wo ntire ebetime ba se ye de newu ewo bebi ana ye na beto ye sa kro no se na be ya ye hu nechi na ebusuafo de ya repo ewo ne nsem no ene se opemfo you know it means say akane kakra bi ne boso kakra bi na say wawo ne ba abatias for eviasi emu na ne ba na wo hye yefum no onwo no ye na tete bisofo ye ku opemfo ne wie ne se twakla yi fi yefumu ene twakla yi nan ba ku fi so twakla yi su mu e de atoponte so asem ya sefem say ene say asi ewo ye ekunfim akwakro mu won ma say sabre eyetmo fo onia wo mu de wo mu se gu wo mu tiri ka say die musuo kese sei na abesi ewo mu ekro mu na ensem no entwem na nche me de beso mu na ansaba no meka mo se edwuma ko bi so yasipo ye chidom ema ye de edwuma de yi ebremo o chat here herbal center ya rebi e wo so e fa so na ya reno sifate emfie dudu edi woni pedu mu ene se na di wonya akodro se ne tibia for numbers na eguase wo ne frɛ na biem so no wo man ga ne mu apo mo chakwa wo maso ye wo ye danso man ene biem so tamale ne mu bia no bo rawa baya ene nubina ene wo besa yare ato yare ne te ene fi uni pedwem na wonso eti nya pomodin abo wadwumaden ahwe obusua na obo brako enkai na ewusafo maka ne sa ewie no na eseme ko ensem no enchire mu prekope na assembly mana wo eye Ekumfi Akwakrom district no emu anasa Akwakrom wo no mo didi abetodwa ene eye James Eche na wono enwo cheche ensem no emu echire ensem trofo na wo kire wo se ebusua pani kojo ahemfo wono na tese eye ensem no egosi ni nasa tese wono na manfo be frɛ no se bibi se esi ewo pro no mu no no so edi ensem na chi ekoy no anokwasem woni neni ekobo opemfo bayi eso atese yekunu ene ne ba yeyi ne fi eyefuo mu na yese twakre yi nan eda ne nchen na wo hwe wie na tese wono so to gra ede efa police form ye Ekumfi esuohia police ane wo mo ebefa ye abofre yi ne mami ane to wo mo de ekoye for further investigations na wo mo sure that amanfo e wo kro nim nya ensema na to do bia no awo kan say kwakwa extend here say na wudie no efi fatena ye bibia connected to ritual killing because ebe ne say ene open forward in the first place wudie say nkepo ye obi boni po no okuna wo say kunu wie say yi ne be hye ne yefumu etwakla ketu na woni miasimo nim hwe no enai edi fi matches akla no da woni mu da wona aka ne nai ba
baako ɛna tasme se enye timusum na se timpo bone ɛna woni pa ni tim ayɛ so ono pe ni bibie nya efimu nya ankasa de entimi enta se ne ma me no so no ɛda ho bia ne nan bibia ye interpretatola nko ana ye twa ne nan efisme se bibia kyerɛ se adwumbɔne bi tɛkyira saa ɛnan no ye de kwakwa ya nkomade bi ade abɔ nipa kora odi saa bɔne no na wɔn ɛka na se amanfo kyerɛ se de di kan kra esi ɛwɔ mu krom wɔn de wɔn ani ehu bia na se wɔn ɛkyira wɔn exporte wɔn area ne emu no around theater no patutu 6 am ɛna asɛm no wɔn mu yɛ na no wɔn make suspect bi ɛwɔ area no wɔn sɛ amrobes bi ɛna abɛrɛ ba wɔn te sɛ car bi de shim de fi kro no nti no wɔn sɛ amrobes fo ɛna abɛti wɔn kɔfa area mu wɔn so ɔpɛ for down no wɔn kɔ agye sɛ car na abɔ no wɔn bɛn no wɔn kɔ hu sɛ da bi nye sɛ car abɔ no na mmom no ku ne yeku no ɛna yɛtwa ne yefu mu eyi akola no ɛde fi mu atwa akola no ɛso ɛna ɛde fi mu nebusafo sɛ wɔn man yɛ timu agye sɛ yɛ nim sɛ yɛ memu yɛ abraba yɛ bo yɛ ma yi mu ne sɛ yɛ adwen mu esi fatie na sɛ the sia bedu sai pepe so say a ewudue kɔ so here and there de bi ada we ku obi ato ha yɛ wete sɛ ritual killing amanu mu sɛ sɛ problem pa ɛwɔ wa ɛwunya sɛ entempa so yɛ bɛso ano anya sadia sɛ na ɛkeka kɔ ya ɛna nipa ni suro ɛni hu bia wɔ ne mu na sɛ bete mu kura po activity bɔne ɛkɔ no na sɛ yɛ nya bambɔ nsɛm ɛhwɛ nka yie na yɛ nya bibi a sɛ yɛ amfa straighter laws abetu dwade a ɛna ne ma bi sɛ no sɛ na ahya sɛ ɛbɛyi menka ma ne ɛmɛ mu sɛ but ɛbɛyi mu bɛyi pa sɛ ɛbɛyɛ ahwɛ yie ɛwɔ yɛ mamu na yɛ tutu yɛ nyama yie sɛ na bɛyɛ ntɛ na nsɛm no ɛkeka kɔ no ɛbɛyɛ very rampant sɛ de bi ada sɛ yɛ ɛna bɛtɛ ne nua mu no nsɛm ne mu ayɛ abrabo na yɛ calling on the general public sɛ mpo wonim obi a ɔnyem a onim sɛ aka ne kakra no wawo na yɛ sɛ wɔafifia mu hu n'akyi dia na nsɛm abɔ mmɔden akɔ ɛyɛ ekumfi police station a wɔwɔ na sɛ wɔmatumi akɔ yɛ nhwehwɛ mu ɛsɛ sɛ ɔpefo wɔn kyerɛ wɔyɛ hoho obi anim bibi ofiri tɛ no nti mu mate nkra bi ato apɔnte sɛ obi a o ne de hye bi pefo bi afifia wɔn hu n'akyi na sɛ wɔn susu sɛ ebetumi ayɛ ɔna na sɛ ɔbɛn sɛ akoro no ebetumi aba sɛ bɛfa no de na akɔ wɔ no wɔn nkɔhwɛ no wɔn pɛ wɔn asɛm ka na sɛ wɔn de hye nkɔsi ba ne nyɛ mu no yɛ bɔ mpa yɛ asrɛ sɛ kwan bi aso na polisifoɔ nyɛ ntɛmpa wɔn investigations wɔ yɛ mu na nipa bɔnefo wɔn die saa ɛsɛm wɔ akyi yɛtumi nkyi at least baako bi wɔ mu yɛfo mu ma abɔnten mɛmɔ mu straight punishment na enye asochie enye asochie obi ti kra no hu nsem a obenya ye hwehwe post adwembɔ ne woni tim a wontu an won bi sa esa so hu de aye ne yonko etina te say yetimi abresa no say say yetimi ntu bɔne tekra asekra fi yetim nanso de ama yebetimi auto ya na mo wa yebetimi pre na se a enkopa ne se de bia da yebetete nsem mo ya mo obrem say ewo ye kro yi ebu na me de nsem no esi ewie no wo wutie mu nsem won so wadwen kyerɛ fa ho ene se bomodi afatwa in your comment section na share video on other social media platforms. Follow TumaGH on Instagram, Twitter so at TumaGH _ Facebook and your TumaGH. Nana mo uswa enemy day me dey 7 ways na me ya tuma. You better share be macro bibia. Bye bye.